public trust eroded, and hope dimming in the eyes of our people. We're told that the recovery would take a generation, but I knew something our critics did not know. I knew the resilient spirit of the Ghanaian people. At the dawn of the new year, I stand before you to say our beloved nation Ghana is rising again. Yerama Penny John Dramani Mahama Ghana sign a sorry BM. Ne semwa wadeba ye nemuto fuabo eni yadiamamui. Endpoint Homeopathy Clinic Prem to Brekasi Bona Wutie Free SOMPA 106.5 FM Accra. Na yeko ye nimu no mampanyi His Excellency John Dramani Mahama ebra wadena samde ema wa my Ghana afefofra yesimo no ena wa ma Ghana fo nyina tirin kwa no se ni da so kese pa ewo ho edema oman no na wo chie mu sesa wo hyabosu du mienu a wo bedi wa my Ghana so ne ma wodi asisi ye nyina no kire sampa wo mo abo mo homodin ankasa yebu ye homodin se afene nkwa wie no inflation na sampa dodo anema bo kosoro no na yohanchemu enuma na 5% pe na ebra omo ba ye omo be chance ne 2024 kwa wie no na empendodo anema bo kosoro no yohanchemu aduonu miensa 23%. na nso adwumapa ne adwumaso a omo ayenti no Ghana ko nanima single digit inflation no a chese empendodo anema bo kosoro nya bebre kakra bi no ebetimi ayadwuma ena nya no nko 2025 bi ayedi bronyan Ghana fo nyina di wadanse se Ghana cedi no wogina na so papa ne so te sa bo Wabo adwuma nkasa wantoba ha wanyamre enam adwuma pa aban no ye ya enam so ama Ghana cedi no atimi agya na so eyi. We've accomplished a lot together in the past 12 months through prudent management and difficult but necessary reforms. We've reduced inflation from the distressing levels above 23% by the end of 2024 and are hopeful to end 2025 with inflation at single digits of just above 5%. We have achieved relative currency stability and on track to be ranked among the best performing currencies in the world for 2025. We're accelerating economic growth and creating more opportunities for our young people. We've restored business confidence and have seen a significant increase in both domestic and foreign direct investment. We've restored Ghana's credibility with our international partners, successfully completed the renegotiation of our debt obligations on terms that protect our sovereignty while at the same time ensuring sustainability. We're beginning the process of exiting the IMF program with dignity, not as supplicants, but as partners. Enti we die IMF dwumadi edi eti ko chance ne ye firi mu animonyam mu enya ne mu guasie mu sasa obi a mo hye obi ase a muni ana mo tu obi a ye firi mu animonyam mu ankasa we ye omampani His Excellency John Dramani Mahama ono de sansemi tu dwa ka afi ne kwa wieye a yesi afefo from Ghana na mo tu ne abrabo a ye bɔ no say ye abrabo papa na sa abrabo a chia na sa ye ntanchia no ene wa mo ye hu se da bi we di atentre ne ne amamuo papa ena AKOSUA Ghana afa ne ntuma pa efre we efre SOMPA 106.5 FM Accra. Na mampanyi ensem ya wo kase wo baaye na enema ayetroka wa bandadanu ja wodi ja no ena anam so ama Dr. Mahmoud Bawumia wono so ababonten kire sensem a yewura no eka ne nyina no enye sa enetie wo hwen PP aban no a ene fapema woto ye ya yewura John Dramani Mahama ebefa ye no eye fapem papa wo tintim na botan so na no wo hwe ne mu sa wo baaye no wo behwe na nka watoa so dansie ya woto ne fapem no na amagana yempuntuo ne yenkankro no yetimi afa ne basahare so na so wo kire se na wo hwe bambo ho nsam no a eya atoto apinti no bekoto asere se afeyi a wo yenya afe baako ewo adwa no so no wo de abasobode e ma no manitiri kwa nemom won hwe se Ghana fo so ye bambo ho nsam yenka mo ho ensam ene yenyina so mapa no wo behwe ama yensa ka sebe ya bibia so betimi awie mu de na Ghana ya franka ede ama abibrem asenum ne wiase nyina no efa bambo ho nsam e betimi akase agina mabrane no ne nyina da watimi ama yato akoso agese en munyam no. I congratulate President John Dramani Mahama on his first year in office, and I sincerely wish him well in the discharge of his mandate. The Ghanaian people have bestowed a sacred trust on him, and he cannot afford to fail them. I therefore urge him to continue to guard jealously the peace, stability, and unity of our nation. Ghana has always stood out as a beacon in a region that has seen too much turmoil and instability. The foundation President Mahama inherited was solid in many ways. It is imperative that we build on it and not let it slip.
I say this because this matters more now than ever. You may have heard about the results of the 2025 Global Peace Index. Ghana has dropped 6 places to 61st in the world and from 4th to 7th in sub-Saharan Africa. They point to growing security worries in the country. Susudua ya ewiase nyina da gina so carry hu se amai we se mo bamba ho nsem gina ne na so no ye raba omia kire se omu fra dwa so no na Ghana yetoso ensia na yese na yedi mu pa na so ene ye free wo akotoso aduosia ba ko ya wo kire se eye anim guase na ebeye de amama mpanyi so obehwe no ama bamba ho nsem no nani etimi eku ho na bibia so etimi akoye di amayen. Meka hu se endpoint homeopathy clinic from Tobreka Sebo and AUGUSTINE wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra Onga Mama Nsano boafo gene tata tam heba mission so eno nso so ema no akwaba na kasa na twamenu awota nso gene bababa ene ede som wawie na yewura afefoforo mu ayeto so yi na Ghana Police Service for the krata bia babontene a wo mo fan special support unity so na de ba yese ye di bronya bi we nkokɔ na ebi chaade na bi tisa sompa kyade ekunafo ne awusia ye omo adoye na SOMPA 106.5 FM Accra nso ye loyal listeners nso ye ko omu fie no omu nwumam ne ye che omade ne ye de anigi abre wo mo no na akromfo nso na machire no omu so di wo mu dwuma om de omo bo omo gene poso omo mre na ebo wabra wanyane no omo fa akire no omo ababa ye obone na kro no bobi koso afienya ene Apollonia ne mpotamo a ewo Greater Accra region ha na nkrofo bi a yakwakwachi wo mo ne yese wo mo pa ene di mutintima de odi kan no ye fa ne set noitete na ye fa ne wonder wo ye wonder mpa wo ye wonder mpa ena mienu aka ho ne Salasi Emmanuel ena Sulemana Osman won mo na ka ho a wo mo se 24th December no na ye bo wo bi nkase konkurom no ka che Kwame Apia bo ye didi asa meni Oheneyere edi asa mfifire bi ete no ha enya asam ketwa ne obrempon no sa 24th December na sankrofo yi so wo mo so nam a wo mo wi ade yes wa ha mesa ya wie ya afede na me na nyina ya me ya no na wo mo so de krono bo en wo mo kwa akobo 24th no ana 26 no yesi ya de chaade no a na SOMPA 106.5 FM Accra so ya nenam ya loyal listeners wo mu fie ne ya choma de nenam kantamanto asama da koma kasoa no na sa 26 December no so no mo so bokro no ena police fo kwachi no mo chem se wo mo di kan che set noitete no enu mbusa nsa na wo bronya na ye di ne himfa na abokro no se an mekro no de mekro no na me de na mafienya Apollonia ena me manifest pintese kwa no so me wie na krono bo no so me ko high grade ena no so me bowura airport residential area me free one am so no me upgrade ni biem enu ye grade 7 ena no so me bowura community 18 ena me ba grade 19 asaman mataheko oyibi eho nyina achase me de krono no de me sha se wa afie nyana ma mpen antwen so me bowura Apollonia me bowura Spintes and a high grade no airport residential area community 18 ashama matayeko oyibi chasa me de krono no ansa me boni say ya left and right east and west north and south ena me nenam mu a eti ebusebusa na na omu chem se kaso fanko police fo wo mu na etu anamo etimi chie sankrofo yi na wo mu sa kwache Salasi Emmanuel ne Sulemana Osman no na wo mu de wo ho kwakosie na nso ye chie set na set kire se an we mu na me ne wo mu digwa say birds of the same feathers they flock together akromfo ne akromfo wo mo enananti bomu a sabre police fo so mu guso a eya asem ne mu hwehwemu nana ya wamankwa SOMPA FM SOMPA TV ena dia maneboyi ebesom ye na sanyada ena small arms commission yewura Adamu Ahasa bona wode betu dwa se wo hwe etuo ahodo ya atmemfo bi didi dwuma no a amamra no ema wonum to mikrata bia ye bata ho betimi de adi sa dwuma no enam sayo so wonum e de breto ho e kire se bosumi aye wo mani da etoso dunum no wamma kwan ato so obi afri nipemu na wa okita etuo bi a emra ema ho kwan lanse se ni ho no fabra empanyifo ncha wanya wo hwe wo mo asotwen bia na mom se ebre ne so na wamfa ma na bia wonya wo de a wanhwe ya sane obesi atwe wabo so no wodo be scapegoat e de akire amansan ama wonom so no ebre foforo no bedi emra so na anam so ama ye kasei Ghana Police Service so aya dom roso
wadwuma so enam kwan so ama sabre kasei abrantie bi eyade a yefe no Abdullah Ibrahim wono so police fo no sa ka ne kire se womo nim se small arms commission fo wono se mo de tu dwa no se bia wo tuo bi e won ho na se to mikrata bi ni ho a wo mama brese bia 15 January ni du na won fa ma ye bia won beje na won amo asotwe no se senyo wakofa etuo ni bitutie ni bi e na wo kwa akoton na enye no kwada wo kire se adaka ba akoye no so etutua etutia no eho aboba ema enegum no ya ka wo kwa akoton no 35,000 no e yade a wonsa aso ne pechi na asemwe se nyina da esiye ewo blono e friend Sodom and Gomorrah said the biada Bible mo krampo na bone fosem kwada e na kwaso ewo miamia ti sa no eho e na okokwache no na wonhwehwe mu no abana ba bededi wa bra panyi anasa brantie eji atomu se sa etuo ne ho moba hodo ya police fo no ehu ade afri ni nche no e ya ade ya panyi bia wono so ne tuo ho dwumedie e na wodi ewo UTC Accra ha se no mo no nchen ena efri ba ya wono so nka wokwa akotwa ede abona taso no enam sa yo so police fo anam so ede kokobo ama Ghana fo nyina sa so den enya de obaba be so obi adanhwe na woni mra so ade a enya no hwe na twe ho efefiri ho na sa kokobo we se na chi no ena wo che sa Brante Abdullah nya de a wo gya ne nsansa ama na kokobo hwe na wonhwehwe mu no echie no wada ko gina mra no na sade amamra no nenchi ama no sisie no watimi ede awentine no Meka wo say endpoint homeopathy clinic prem to breka siebo na wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra na yedru chefo atimokwa district na yedru ho no na mpanifo aba amane se honorable TD Von D one council of state members a wo mo ewo ho na aban kra chepanyin honorable Isaac Yosen Wamu de sika esum 74,900 Ghana cedis akwakwacha adesuafo a womu edidem nurse students with disabilities. We nyina betimi aboa mo mo masua timi etumpon so se nipa ba ko ne ntimi nkata nyame ne na dua kroso ntimi nya kwaye. Ena edan ho pa ya tafre kura wotimi pa ho na wokọ. Edi sa abre yo mu nipadua ho apai ya tafre kura timi wura mu yi. Na esase etimi pesika bi kobo omu chidom na aboa omoma setemu yedi akoso na wei ene nsem omu di tudwa ebra wo mu ye adoye no we de eni so na eni gie se aban a ya papa John Dramani Mahama edi enim Ghana for to abama no o se o reset Ghana ade so o reset a enkakrakakra na nso mpuntu ebem wo share disability fund na eba district assembly sa papa ba ye wa hunu se disability for no omuhia enti we preja omusika no eno ama assembly na hoden kasie ye ama ennioma emu freje sewing machine emu akadia fufu panel machines a yede ma ye nuanom disable ya na eni so omo adi adanse se side kura no mu hu obi da ye gina mampani anem MP ye David Von D council of state so kam ho ene assembly no yahwe na ye nuanom a omo wo basic school no omo wo primary GHS ene SHS ene university ye fe tertiary no ene assembly no abomode aboa se nuanom sika emu odu yi enti sika emu oduro ene ade ache nkoda wo mu edidem wo mu nipadua baabi students with disabilities ewo chefu Atimoka district enam soma honorable TD Von D ha wo yemra shebedwani ewo mpotam ho ne kwaye wo masa adoye a sika sum 74,900 Ghana cedis na no na ban kra chepanyi wo mpotam ho honorable Isaac Yosen wade to SOMPA kase bo nim se sikai ebetimi aboa abate ade so kase ene so wo mo evisa wan hye se wo ba edidam se bia ne nan na abubuo se nani na afransa ne nsa na akoa yare bia wan akoda ne so no wo bebre anasa akoda ne yarefo enti saa de so no eno omde saa sikai eboa awofo yi na ate wo kasunti enwoma sua school fees ombetimi de atua enkrata ombetimi de atua trodua ombetimi atobi na aboa ma nwoma sua akonkan we de eni so omampani ayade tertiary for no makoma ko ye nuanom mo basic makoma ko 23 ane ye nua baba ako a no hododo no so sika ene assembly no agina de ama nuanom ye 74,900 Ghana cedis sika ye de ama se nuanom ko obi wo ho na sabio ne book kra sabio ntumi nto ye nuanom mo basic bi wo kra na tare atete bi wo ne mpabo asem ye tu awofo ne fo se wo koi we nya bronya ade o a sabio de kwakoto emo ne angwa dabi akora no fakoto book mano fakoto school atare mano fakoto pencil fakoto mpabo mano ye nuanom so mo tertiary se wuntua o hostel fee fakotua wuntua o school fees fakotua na emwo no omabra bomo entumpon
When ya boy crutch pen, you know, watch for Timokwa district. Honorable Isaac Yosin, the dear foot na ma batania her for say, Sikani Adiama when ya cast some fanqua we chicken wings. Anasa be a monquaya fried rice in it. Ana jollof. Namu Frenchman, Manasa Fena Quaya Benquine, no fufu men can fufu. Now would dear Guhu abuna buru. Now if you wapan wak a sian and cotto, a dear Gumwa daya. Ya mammy Sika. Sikani as if I could yank down school fees. Was it Sikani dear Modu? Na nkwadaa no mo sukuu nto aso tertiary education no ene ye de bo mo na udi sika mu obi ni wan kyerɛ mu a obedi ɛna ade no so buro nyana na ewo mu a na ade ewura afefoforo mu eti new year new lifestyle new enumude ɛna osi sɛ enumude no de mamon fa masa sika no ho na nkwadaa yi giwie no om sɛ honorable minister ye de wase wate ɛmra hye bedwani honorable TD Von D ne honorable Isaac Yosin mo na mugi amampanya na mu de ne mai maaye ye ne asododo na ye nso ye besere se moma ne mra biem Oliver Twist we ask for more mudi bia bananso wo mu na mudi gum na aboa ma ye nso ye ho ahenhan ebeda nyankopon se wa hwesa be disamre insura kese na edema impeni na afi so na se kese na edema mo nia ma ya mai afi mo na afi so looking forward no ye hope say ihye bia e wo na se bibi bia aban na ya to so person de boa ye disability no e be hwe ni say time goes on no o ma kasa so o mo be hwe na o ma ko o mo di ni mra so akra o mo ma ye bia no ye so yin sabeti nya enye easy say your parents even raise such an amount e dey try your school fees plus your other siblings until the ever can say your dawma sopa with a more kind gesture or my and that area the mechanic we man memma wo munya sika yi ho mfaso wo mo ena de anigi sam eto mpanifo ani mo bo wo abaso se ebeboa pa na emom no Oliver Twist ye mudi bia ba no masade bia babiem sare be ye betimi aboa wei eye ne ma ekoso e wo chefo Timokwa district eboa aban koye wo mo adoye e de boa nipa wo mo didem enwomasua Yet one sem no so ede amamo asase bia ne ho edampan asase bia e wo wura no ntine so de woni kiremu e won krampomponi mantam ase no mu agamanche Kentucky te kochuru ya wono etoso mienu wono eda eye hipopro ya wotua eye omeyi ano e won kran hase nom na wono so ede kokobo ede akọ ede ama awofo nom ya wonom so won krampomponi mantam ase no sempempi na no ebinom wo ho a wonom ede epotetrete emudo a edo ene ne kese ne feyo na ehwe ema womwa etimi ekone nam so wa bra suku dan wo ho a wo betimi akomo akwakwaje entiteye enam sa yo so wo kire se wo so ikon e wo sa eniyo ne so se wo behwe na akwada e wo se wo kosuku dan mu ekosua ade wa bra suku nkwada ebi e wo dem no na wonom ene nam mpoa no ene nam mposo e chefehye ne ade no wo kire se obi a wo ye ohwefo ana se owofo ya wo beche se wo ba e yo sa ade no wo do befa emra kwan so no ti no wo kire se traditional leaders na anase na nanom bedwoko ya wonom so ewo enkran hase nom no wonom ehwe atintim ebra ya ombehwe amampanyimfo so de won se atintim so ne ba de se wie na se wogetum na wa ye behu no nya de a wode wo ho ebeche da biara da wo kire se papa so pa wo so nyina no mu de ni nyina da no e ne ye yom ntia e ya de a wonom eboa wo mo ho ama enkwada bese apem wonom amom scholarship eno tine wofo bia na se hwefo bia da eni anu ye bia e wo sa asem wese ho na no bia mpo no wase wo mo epese dachi ankwa ma bi no wo mo nya doctors engineers entrepreneurs ene empanyimfo atitiri atwetro rofo e wo enkran hase no ne senti no ena enam so a wonom de sa hyehyɛ wese no egu akwama no nti no wo besere empanyimfo awofo mo nyina se wo mo hwɛ na wo mo entai wo mo echi se be ya se tiri mo po ene hyehyɛ wese no ebetimi awie mu de Kentucky teko eden sem wese nyina atudwa enro da wabra enkwada bronya afahye ya watu din second kabronya 2026 no na ekoso anananom atena nkonwa awofo ahwefo ene nkwada nyina da abodompem ene ogina se a wada ansem wese nyina di ede kyereye Meka wo se endpoint homeopathy clinic from Tubreka Sebo na wutie fi Sompa 106.5 FM Accra na ye fi gamanche sui na ye ko enkoso hene a wo sunyane dumasua nana aye biafo jana nana some odi ato jana se duma first 2026 no nipa bia futu ode ma won senya ni so ade hunu bi ma wo ho na ni so ade hunu na wo benya no fa adwen papa nso ka ho de fa no positive mind no evi se ade yankopon bo ye bi obo no mienu
na wɔne yɛn nsɛnkyerɛni a ɔwɔ Sompa Tachiman a for God and County wɔ kuram ɛwɔ Sompa Tachiman pabene so ɔbaa pa na yɛaka akyire ɛtwetwe nkɔmmɔ no ɛna wɔkyɛm sɛ Dumafest a Terra One Media ɛyɛ Sompa FM ne TV wɔn kɔsra no wɔ n'ahemfie no wɔn so ate sɛ wɔn ani aso yie ne mmom adeɛ baako ne sɛ Nyankopɔn ɛnam sɛ wɔbɔ awia ɛna ɔbɔ anadwo wɔbɔ bɛrima ɛna ɔbɔ ɔbaa wɔbɔ papa ɛna ɔbɔ bɔne wɔbɔ esum ɛna ɔbɔ kanea wɔbɔ positive ɛna wɔbɔ negative eti adeɛ no wekɔ yie wenkɔ yie nanso no ɛsɛ sɛ positive ne deɛ ɛyɛ papa no da bia ɛdɔnso ɛsen ne ɛnyɛ no ɛsɛ sɛ kanea no da bia ɛdi esum so ebisɛ wɔsɛ kanea no ɛkyerɛ wɔ sum mu na esum ɛntimi ani so na ewiase kanea nso deɛ sɛ ɛno ane Yesu Kristo ɛsɛ Yesu Kristo ɔbaa no ɔsɛ me ne wiase kanea na ɛsɛ me ɛna metimi ma wɔ ni bie ɛni bie efiri Yesu Kristo nti na ɔsɛ na asɛm baako ɔka ɛne sɛ nea wɔdi m'akyi no wɔmfa sum mu na sɛ kanea betimi ahyerɛn a na ɛkyerɛ sɛ yɛbɛma wɔn mu kanea wɔ mu no ɛne wɔn adwene mu yɛ fan na wɔn sum wɔn ban bɛdɔnso na ɛdɔnso saa betimi aboa ama esum etimi aba fam Nyankopɔn ba ade ɔbaade bia mienu ti yɛwɔ soro yɛwɔ fam yɛwɔ ba yɛwɔ bɛma yɛwɔ awia yɛwɔ anadwo yɛwɔ good yɛwɔ bad yɛwɔ negative yɛwɔ positive to you obi a wɔn ti ase wɔ abrabum kɔ akyiri wonim sɛ ade papa bia ne bɔne bata ho ɛne nti no sɛ ɛkɔba ne sɛ yɛwi ase nyinaa wo yɛ adeɛ bi na obi anko anti a ɛmi sɛ woni asase wi so being a mystic no I'm very much focused on positivity me ma adwen kɛseɛ paa no esi nipa kakra na wɔn ani abere sɛ wadwuma na wɔyɛ no yɛ no na ɛbɛyɛ yɛhyɛ adwuma se there are so many people from anopa wɔn adwuma even aduane ko mu ni bi ɛne nti saa nkrɔfo we no ɛhyɛ me nkuran there are few other people so a sɛ hunu bi no mu di woka sɛ wodi ɛkyɛ nka bɛgye adwuma ne yɛ like I told you me yɛ ade a me say when you start a journey you must have the end in mind nti your destination is say yɛbɛsɛ dwuma so akuro no ɛyɛ kuro a ɛbɛyɛ kama enti dwuma so akuro no ɛbɛyɛ kama paa sɛ woyɛ biribi a have the end in mind ɛyɛ Stephen Covey wɔ kyerɛ nwoma bi no wɔka 7 enema nsu bi a nipa wo yɛ effective people wo de adwuma de edi kan no say have the end in mind ɛno ne sɛ wo yɛ bibia ma na wie ye no ehia ɛna sɛ wo read the book of Hebrews chapter 12 verse 1 no 2 no wo say Jesus Christo for the joy set before him he endured the cross wo share yedie ne anigye ɛda nanim ne nti no wo de abotɔre mu ɛkɔ asɛnnua no so na wo pare aniwuo eti wo pare aniwuo ne nti ɛnɛ yamani din abura din nyina so eti sɛ wo ye bibi na wa wie ye no eni wadwene mu a ene ma bi chinchan wana mu a wabembebu sesi a ɛna sɛ wo hye bibi ase afa hye wadwene mu sɛ me hye ade ase a me wie efisɛ Yesu Kristo no ne yagidie asase ne yewie ye the author and the finisher of our faith enye obi a wo hye ade ase na abamubuo yare kakra ene gossip kakra slander kakra ba nipa bi omunyi wunie wo mo sɔre ya wo sɛ mo kakra mu de ma pem ba bi ya tena wo se dumasua hɔ no wɔhyɛ nnwuma paase no yɛ wɔn mo ɛyɛ wɔn fɛ ɛne yɛ wɔn mo ɛyɛ wɔn tan wɔn mo ɛyɛ wɔn fɛ ne wɔn mo nso a wɔn mo di nsɛmfo wɔn hyɛ hɔ koraa na n'ani sɔde no sɛ mfie nsu akyi no saa ani sɔde hunu no bɛbɛm kɔ so hene ɔwɔ sumayɛ sunyane dwumasua nana ayɛ biafo gyana wɔ no ɛna de nsɛm tu gya ɔba fɛfɛ ɔba pa nana ya kɛkyire a Sompa Tachiman wɔ no na for God and country wɔtena dwamu no wɔde ɛto yɛ nim Edwedie hu nsɛm kakra yɛ wɔ hɔ no akosua ɛde atoa so ɛde amayen na yɛde toa so ana end point homeopathic clinic ɔbapa me da se end point asema wɔ ka ne sɛ yare na wode aba 2026 mu eti watena hɔ ade yare abɛwura afefoforo yi mu na wankasa woda woda yie sɛ wobɛtena wode yare yɛwura afefoforo wo sɛ matena wode yare awuram mepatwa wo de afe no yɛwura mu nkyɛe ɛnɛ yɛ nanu pɛ 2 days pɛ ko end point na yentu stroke ni ma wate ko end point na wo low sperm count no ye ma na high sperm count ko end point na premature ejaculation no enye mature ejaculation na bema bia 2026 na make mema omo sompa de wo mu nimi hwamo mema me ni wo mu ye adwuma wo sompa akra na apam nko akutanum mu bia ni wo adimi hwamo me news editor adwuma wabo Chase, adie ne de obi ani mi hwamo Jeremiah Simpson Oheneyere adwuma no de omote ase efi se end point homeopathic clinic se wo kwa
enura de bema wo premature ejaculation ni de low sperm count ni de that be ana ba wa wudie mu ena maware 10 years ni awo mai ena mewo ye ena say ena miscarriage bra na endpoint homeopathic clinic ensa wo yare kronoma bo ahia ewo kumase fu e say ye ya mutie Sompa Accra your headquarters 93.1 FM monfo mani enche endpoint homeopathic clinic na wo nkran ha de a ene baby efe ne share signboard ne spinter se kwan so ena wo behu no physiotherapy or massaging or liver issues, kidney issues, nerve diseases. Ningina or young wajima. Dr. Dubois se friend one abefa. Na omo afishia pa. Sa afifu friend yamin sha no onya okese. Aye 0244 867068 0244 867068 and 027423 4321 027423 4321 Endpoint Homeopathy Clinic. Wayaresa eno no kasebo wuti efri Sompa 106.5 FM Accra ye homeso ye ba ye de dia kanyina ebeto so to me chenya oba eni pechemu ana dio bedachi nanso ubitimi obwana manenya pomodin free ni mofrase Yamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni foswini chopa Mawobano apomodin free ni mofrase Yamvita gumo do bebre Yamvita, a delicious way to grow. FDA agi ejwadie yinkrato yatum. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na Endpoint Homeopathy Clinic. Anase kidney, liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de friend premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Endpoint Homeopathy Clinic. Womo de mufua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic wo kronoma bohia na Accra hanso so de wo mo gina mu ankasa wo spinters bebre friend share signboard no uduro na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic a obia ebekiro for Endpoint wo 0244 867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic. Womo demu fo. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag im. Bra, aden. Enen so biem. Hey, time heba me hwa ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hwa esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hwa me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba me hwa. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba me hwa duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba misha enuru dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkra Sompa TV Emma Aketiapa Emma Aketiapa Endpoint Homeopathy Clinic area prem to breakfast na Sompa 106.5 FM Accra yet so ediama wa hase no ma edia dencheche e wa Sompa enfidie ahodo ni nyina so na ye kwa akọwie kase no e wo amanone arehosem na enrada wo de wani drumo e wo Switzerland na esi e wo ho na pani e kwhwe candles ahodo ene enhwe flowers na edi ahim e wo ebiaye bi ni nyina no ene se enrada
akwakoye afina hyase no na kyese nkofo akwakotenatra bus ahodo papa ntoa gye wonom ani na abrantia ba koye ye frɛ no Axel Cravia wono eye abrantia bia wanya mfinhia no edunsia ya wo free Paris abrochimemu wono enede amaneboy ebo policefo ema yenso yensa aka bia ni nyina no ene se wone na yonkofo be se de wo ena wonom ekotenatenase ewo baabi e friend se Swiss Alpan eba ho na wonom egigi wo mani na wo se wan hu de ya ye prakopo be wan se gya to baabi ya enwisie kumo ena passport ho ene ba wo nyina da ya enya semketoa na nani ba ne ho so no de nyame aye na dom ama woda baabi a wanya ne nkwa edidim na so no ne nanfofo be se de wo ho aduanan de ye kase no wo kire se wonom etina nanom ewo ense do ama miensa krampo so de wo hu o makira kwan na afofrofo wo ha ani dunum 115 people ena ye kase eja no etimi epra wonom premu odi a policefo ene apomuden panyimfo gina wo so ntenten ehwe wonom apre won kwa asi atiasefo asase eso na wo kire se wo hwe enipa sa to yerenchem wesei ato wonom na dodo na no wonfie no efri be se mfie dumiensa edunan ekọ aduonu eso anam so ama Italyfo ene eye amai bi te se France o ma ba bonten e kire se wadehye eka nipa ya wodom so eho akan so enam sa yo so Valence Canton police commander ya wono ewo ho Yera Fred Gisla wono so ba bonten ne centralfo din hyiemu e kire se adwuma ekoso ya ehwehwemu mapa no wonom eye na enipa won ho akan nyina do mo mawu ene wonom mo prepla no wo behwe no mo hwehwe mo kira kwan ewo wabusuafo nso akache na timi aboa ama won kra no ene wonom so se ye gya won mama makono emu ayemre ede ama won wei ene awrahosem a enurada ye di bronya no new year no na chese no so free Switzerland eba yada ne biechi ede amamo Abrewati ahofefo medase ne nsema ede summo ene awiei dedi makotene no ebi ne womampani His Excellency John Dramani Mahama ede atodwa ede na sem the new year message amagana for afefofra yesimu no osi wo gidie se ebre pa bebre ene da yanim Sanso so ena Dr. Mahmoud Bawumia ede ensema tudwa se Ghana ye bambo ho nsem no atoto achenti na banhwe na wontimi efensi kwantimpo mu Bronye AKOSUA nkrofo ka Yesu awoda no na Ghana police fonso ye wo madwuma wo makoche mrantie mienu set no itete ayeta afra ne wanda ena Salasi Emmanuel na fedi otoso miensa Sulemana Osman Sakro no bo ena 24 December ne 26 December no wo mo boye enti wo mo behye na emra ene wo modi Gama chenso eswan ko ewo emofra ye de wonum eye nkru to dwuma ne titru ewo eposoko no na nana jana ye nana ayabiafo jana wo ye sunyane edumasua nkoso hene wodi atodwa sa afefofro yesimu no nya adwene mutie nya ni sode hunu na hyese ne mapapa ene beto ensemi na pi eka ho na enwumekuo bi adaroma wonom so ebo ye chidom ema ye de ebesom na enwumekuo no kasa mineral water eka ho ebidwumedie bia wudie no mepacho eno na wohia esansa bia ya wo ye ensuo no ehote emfidie no ya papa na eyemono so eno ntine wonom ensuo no kofa yade bia da nkeka obiada emre enipadua no water is life eno ntin 2026 opese wonya nkwa opese wonya pomoden dia na kasa mineral water mo amoton drinks ahodo no nyina no ye kanfo ede amamo no wabusua munya bie na montimi enom dispensers no ewo ho eno ntini ye kanfo nso de amanwumeku ahodo ene empanyimfo mu wachitafo bia wodi dwuma ede ma wonom Kasaloma Ventures for se yankancha wo setai fa kra senom Bok Hospital na chi ene wodi ondwuma ntu betimi no mato kese ewo ahomabofo iso na komo bie wo ho no wone wo atwetwe 0206 469 430 0206 469 430 and 0303 965 780 na yedidi ne yadum yedie yedane yada yade ebeba wode na kwakwa ye 3D yade ewo ho na wode wo ho na hye nso ede wo video mo honam nyina ya wo yade titu na poso ho no eno ena Time Herbal Center wonom chese Time Herbal Mixture no de aba adwa so kopebie na bobo na bibia nso ntimi enkoye emfama wo se ebetimi aboa wonte no bambo atrema eyesra ya sabokitima entena se ema yade emekekere wansa usori no pa bobo bi na fa bo ho by Dr. Free Jaya mo afishiapa wasi yankancho se jiabe wono akasa ne kita no wo frɛ na obetimi ene wakasa nkyeremu bia esimi de yase no
wone no aboho enkomo 0244417669 0244417669 na bronya wese ni new year wese de wa hene yire me wachina no na meya maduane enwumre no makoto makokɔ ne maponche ne bibia wo ho na de ebeboa me wa hene yire ma mes helping hand onga eno ada na eboa me si wa hodo me kwan hodo nyina da eno na yede epia no ama no aye da boroso eno ntini mu amoye enuane eton restaurant ahodo ene eating places ahodo ni nyina da ye kanfo de amamo oba bia da be ma bia da ya wankasa wo pe waduane wo fie de wo nso wo hia bi ewo ho ne a wo pe bia nkwan na wo ye stew na wo ya na se bia person this steaming na mana so grade na mo a me pacho eno so de ewo ho ko pe bia kira kwan na entimi emo a adehimai ma ahase nom na ensemu a endpoint homeopathic clinic we on prep to breakfast your boy yechi ema yede be somo no was Sompa 106.5 FM Accra so no yede AC atwa fa Sompa 93.1 FM ewo eye Ashanti region Kumase ayiko 100.9 so FM bi ewo ho Sompa Nkranza 90.7 sunyane eye 98.9 sanso na techima Sompa 106.1 FM ekremu ho takwa ene ne nkwado eye Sompa 101.1 takra de Sompa 103.3 Kingdom and so woman kesim Sompa 106.1 and na afenso na danfopa radio FB Kanesha ban radio so FB edemadesha ya wonom so ewo enkran ha sedum di koda no so no eya Sompa FM Facebook ene monwoma no eya Sompa 106.5 FM Accra and na YouTube no so eya Sompa FM live ewie makenka for eya beno Oheneyere mame Ekua Yeboa esia mabronya abrewatia minni mpon AKOSUA ABOAGYE ubetimi afemi AKOSUA nshirana mwadwenche kakra bi amode fa Facebook page no Hajia special local foods na asoya sene na Ham Marvin was good afternoon mommy na me shamopa ewo esikuma na monkosoa na munye adwuma pa na KK kaswa eno no so de buy was say American Town Kinky House how aba eno no eno say happy new year me shamo live kaswa American Town hono na Kinky House na me de ba piaga eno say NDC for wo mo performance no Mahama was you again na was some no mentiase papa wuchem say wo mama hu say o perform you o am perform you and once was NDC performance always affect everything Mahama you again na say we dey negative na work you and a prince la was say happy new year and no so the buy ya dem nyina say mo so mo mai official pa ya sorry sweet dey na ya mamu juma emu ode koso tie Sompa 106.5 FM Accra.